am so kesi obi. Try me. I curse you. OWUSU BEMPAH, I curse you. Bible ye Nokwafo. Asɛm a Wontumi ɛde na no kan ɛwɔ radio station sɛ OWUSU BEMPAH nsɛm wɔde na no aka yɛ mususɛm ɔdane ma no sɛ ensanko no aso yi. Ebetumi di nsusanso bi abrɛ OWUSU BEMPAH tware kɔm nsɛm nkum. Ebetumi di nsu. Bɛka sɛ bibi yɛ Wontumi a na why we na sɛ adekɔ ɛdin. Wontumi stop wo de bɛn adekɔ. That man na nga sɛ yɛ frɛ no Wontumi no. Bibi di n'akyi. La serefia or the sunsun na ye adwuma agrabofo no ye adwuma oja frama sunsun ana papa or the adwuma ono be bia maka cho wo se ono ye adwuma yi ade se wa fa ma ade a wotimi sa se de wagini wotimi ye se okotu go ana se okokum nipa ana de wonye pi ono de no bia ne se de e kire osuo de ade osuo a wo ye ono sua e mu agrabo na e di afisane a wotimi na no ho no ono no so de ba nani na ogua sunsun kwaso na ode buawo wabua na aye bisi dasa enkoyi ene ofia nimba de dikomo na hwe sunsun kwan ye betim ya di abua wo a one patibra ode she Poku TV perfect na kwa Elisa nyametumeti ase the great agra nyametumeti ase na gabafo kadaji asomdue nka de wo hwe me baby biala wo hwe me free mesra asomdue sra kwa ahosan akabo so me miensa amafia kwa wieye mesra odonfo no mobrohufo se onfa ye nyina ntwa eto de eden a awurade nkura wo nkwam yes Robert eleje ye be ko bo as far mu na ye ntwa common omununkum seche kutala bi ona me frɛ wo konkon fa me so kasa kire wiase ne amamai adom no nti amen amen akwara bie obi na kasa do is clear akwara ko na kasa kwan tene dia embi kan ko a Robert ye ba ko afina wiye yes e do na wo ko said the da mpanifo e kan se afi bi e sign na edin a ye frɛ no afi bi e sign no e wa sekire da bi Elisha ka se mi se bayi a ye frɛ no bayi mpesika wo sika de e kye a obre honam fam wani abre pesika gidigidi no bayi bi a mpesika ade a bayi pe e ye moja bayi nya moja e te se de wanya good e wa ate asefo asase so. That is the reason afi bia be so ankwanhia ne moja kaguo esisi ye make out ase na etoso biem afi be kwa wieye me ka se kwa mu ya na meboa ekwa mu nye na ekwa mu nye ma ate asefo bi no mu a omu ngina yie e wo nyame akwai so yes sabi afi be so a nsole bobbo afode yes asole we bo afode asole bo afode die nti ne ye bo afode ye bo afode ne se de be ya ye de be ye nyamedjuma ama nyamedjuma timi aden atumpon na bia so nti na afi be so a ka enye nyankwanhia nipa wuo mpofiri mu wu a ye nte ase nipa because of say nipa ni nyina ye nti ni fia be ye de ne kra etwa so bo afode sabi ye be ya afi aso a wo kwa asore se wo ko bo afode ahye nyame ani munyam no saa so na obi ye be ye wo obusua mu a opre wo moja e de ko bo afode e wo sunsun fam yes wonam from the say ye bo afode amenyame the spiritual side no mo so pe moja sabi ye be ya afi foforo a ye be komu no omunni mabie nyina be ye yi ayeden ama wo wunti ne kan se afi bi e sign because afi bi e ye no moja kagu bebe na yeden e wo kwam nti me kasa kire ba nyansafo se afi bosome miensa akai no obi ampre bambo wo mpre niti e ma na ho Robert o ka be yes no so e se o be ipa o be ipa ni ho be ipa o bi ma mi o e be ko wa ni mama ni me die be ipa ni ho be ye bi e mi ye papa me pese mbuza se ye wo kraman kokko wonka ana kraman tuntum wonka fufuo onka nti be ipa de se nke be ka se nke fita nti se krama kokko fufuo tuntum obi aka de a be papa bi ani ho be fita ni ho be ye bi asa ya de be ye bi ado hawo ne be di papa boso yes nti se obi wo ne ma ba wi ase na di pa ne ma eye yi a
eye shebra omo de ba ye na ma o ma ye yie ne ma me bi ba yie na ma ne ma ye yie ana ebi so asa nipa na mo ka sa wo de ba yie ama ne ma ye yie no oni ba yie bete woni shebre mu se ne mere wa bom ena ne ma be ye yie abehwe no nti so obi ma aye yie na o mo hwe o ma me no nche se ma me ne ye bayifo ne ba yie akai ne machi bete o ma me ne shebre mu se ne mere wa bom no ne ma nyina be ye yie aye den abehwe no ena prophet edin ti na me ka se obi o ma ni oyani ye ya fo de ya kai ma be ko ba nda bia se Elisha me ka se bi se sikani banya bia yesi nyame yehira but ohia ni banya bia eyi sikaduro ebe sikaduro because of say ya wo anto abusuya pem nti ene na wukunya bie be sikani ba eye bibia ni ye bojere so but ohia ni banya bia ewe say ya kan wa yese ofa abusuya good wey onana tam good amano wey wakukum obi wey yeso de ne ho adwane okotofo okrokesie wey wa yese esno di pantin da yese saa na yese wudin eye bi entia uyi ohia ni ba bese ye na wo yodefuo uye sikani bi ba obi anka wati asembone that the reason that the Elisha ka say me say wuti wi ase a presika na sika ewotumi sika ebemo wasefuo beye nhira akoko wi ase a wiye but ahokyere wu ahokyere mu a oba bia bebre wodi ahokyere wu a oba bia ni hono ma obenya ahoto wo wi ase a obaye nti wo hwe na kwa Elisha enwu ewa ahokyere ma wani mmere se wo bepesika wo besi dai wo betoto cars wo bebo bra wo wi ase sabi e beye nkyiri man so abe subsidy wa asase so bese wa ma wani amre na wodi nyame beye wo de obre saa na timu a o ma so ma bebre Oma be continue wa brabo a obebo owiase. Ale nyame kasapa. Nyame wawie oso ma woni bi a o ma de encho. Ana nyame boss ro mo obiem, oba asase wo mo obiem. Enti die le nyame beye biem. At the same time, obi to osa afiwe de nya afepa. Mi pese me busa wo se enye good day ana. Enye good day. Ah? Enti adechie bia na ye friend say good day no. Na se free afia hyase besi nne adechie bia ye good day a afi ben ye se nya afepa if the beginning of this year besi nne adechie bia ye dapa adechie bia ye good day yeso ye te wa ye se afi nya afepa then bisa wa brabo ebia na mo na wetu for spiritual side a wo pe yiye upe shira upe mpuntu ama wo wote ho ye kesunsun se ma ubu ne kwase asem upe yiye oboa emfa because wi ase abrabo nye kasa wi ase abrabo nye likan wi ase abrabo ye sunsun sem ene honhomfre na baba yo kan adwuma gbesi yuzu obi bisa se wi ase abrabo ye sunsun fre dia ene o si de greater than sunsun fre ni confinement. Oh, obi ka se na kwa Elisha free nyame a enye nwanwa sese ya enye nwanwa no Herod ebu say Jesus Christ say wo se woni hwan Yesu ka kire ne se me ka unyi ni enti Yesu Kristo amemi di na chi oyi wi ase nyina age nkwa ye kansa mboni bebre de fa ne ho Yesu Kristo wa amu na bem dia me ka wote ase ye se me mfa nto so ne ma ne nye ho enti di oni pa ni hu no odin beto pese no won ka bi oh yes we Yesu Kristo watu aduro we nkonwa yifo ni ni o yebosonfo o yese insam boni bebre ka fa Kristo enti Kristo o ya age nkwa no o ka kire Herod se me ka ni papa ya me ye kire wa wo yeden enti hu hia se Herod be kire na si Jesus Christ be kire na si mu ayeden a kire Herod no me tie me kire na se de wa wo hwe me won timase nti oni friend ni busa Yesu Kristo busa oni friend ni se die na me nyenye den emaw Jesus oni friend ni se owura die minim ene se mani ayeden ate nti wo hwe Elijah baby Elisha tu mi free eno nye wasem baby Elisha ho free eno nye wasem die wunim no se o hawuntia ne frɛ ba pai e free me so that
enna mane nya wo hawo jeme no ti ase say Elisha to me say free now be free Elisha now how na mu na nkwa it means Elisha wonye hwe there's all free Elisha now how a wo mu na free body and you see say to me ye dey e wo me mpe kwase abuo nti da bia me kan say me say papa nye hwe abone nye hwe me wa nkam ya me nkan but wo kam ya me mfa nchew that is me ana ka jo no na bu ka se mani ya mo ni akamo wala ni se radina de na te de o ya ne se pa be bi wo ha o pa na baba na ya twa de bi wa obi wo mo le before pa o le be fie ifie ni da so no abusu pila yes so ni again no ati ifide again better because of sir Bible say dodo any sade oso ntakrache dodo any esa de oso ntakrache no onipa biara nyame di sikanya hye wonsem nyame di tumi hye wonsem na wo kasa ne fie enipa tie obi a tie wasem a wo sa nipa ne mane nye wo se ebe wo hwa kusi awieye esan se ebre ni wo sa nkusi awieye ntino entempa na wa peda bi de wo wan den actually de ebeya wa hwe asie mu enkowie wo yawo penyame sunsun bi tai wachi because dodo ani sade wo so ntakrache nipa a wote saa no wakamfo dɔɔso ahohom a wo fie wo nyinaa ahwehwɛ wani buase ahohom a wo fie wo nyinaa ahwehwɛ wo yare da ho ɔmo hwehwɛ wo sɛye ɔmo hwehwɛ wo amaninya enti wo ba ne yɛbɔgye so ɔfanie brɛ ɔyɛ kwa asɛm nto wo ntia na wo so wɔ dɔm na asɛm to a wobɛhu sɛ wɔn a ɛbɔgye wo so nyinaa sɛ na ɔmo taa wo ti mekasa kyerɛ banyansafoɔ wo hwɛ Elisha na wo nsa kura sika mu wo nsa kura bibi mu na wo bɔ bra hwɛ wa bra bɔ yie wo nipa ho na from nto hoda yes okay problem is na so genesika so do us genesika answer ashe esi abo joko wa nsem obi a wo hwɛ na kwa Elisha wo so sika mu ahye unhu wa bra bɔ a wo bɔ unhu wa bra bɔ ano frɛ na kwa Elisha o hwɛ me mpemprem mu awalesem ne ho ayɛ den awo e ho ayɛ den ama wo oba ma yɛ na atɔ o yɛ oba be ma nse wo pɛ frɛ Elisha what applications apɛ numa unya frɛ Elisha wonya court issue wonya ban ama ne o how bi ne da wo so yale bi da wo hu nipa bi so wan kasa na wo yare frɛ Elisha o hwɛ me mpemprem mu nkrata asɛm ne ho ayɛ den obi sisiwa de wo japade afrɛ wo nsɛm frɛ Elisha ewiase nipa ne ma nipa yɛ bɔne na sa wo frɛ me na wo di bem e wo asɛm kaye mu a me metai wachi ama wo nkunim di awie pɛyɛ yes perfect now anti e frɛ yes yes ani di ko mo bebe ne se nyina ne se ablabo no aye chinsane okwa aya ne se wo ye bi papa bi na sa ati asan ana ko nyina so ni dan je no be enunti na Elisha wa ha wo hwɛ na kwa Elisha na wabra ba yɛ nkobesie opem a na wasa besi wachi unhunu ho ano frɛ me na me hwɛ wo hwɛ brem na bia ma wo kɔsa te bia yi nyinaa mu no me ndai ne di nkyerɛ wo na sɛ honhom a wɔde me na ma ɔyɛ agra honhom ɔdai ne didi a ɛne na obeyi saa de so afiri wo so yes okay yes o ta kwa musie ele no what do some asem me call musie because of say me ye honhom freni before me call musie ebia na obi hwɛ Elisha na wa frɛ me na saa nipa no n'animu nyɛ e ka so obi animu nyɛ a eyowuo nti o frɛ Elisha na wo kra enam owuo kwai so ana wo soso da ye huhu na wufuo soso da ye basabasa obeso da ye bia na ohu bi e wawuo e wo sɛ me call musie ko ye nyankamade na me kɔ dane akyire nsi asamado kwai wo kra ho at the same time ebia wo hwɛ me ohu nipa bi afiri mu na agapade bi o ba bi wo sɛ wo kyerɛ wan kyerɛ ne wuye me call musie firi nipa ne saman na mabusa ba bia adepa wo sɛ nkode ma won wan fa ma wonti okoye yes nti ndie ema Elisha call musie yɛ sɛ me dane wo haw ana musudi afiri obi kra so ana obi edu obi adepa akɔhyɛ musie nipa bebedu ndie kɔ obi hwɛ Elisha nkrata asɛm bi ɛda ba bi ebesi ne yentimi nhuni
obi hwe Elisha obi osewu ska baby owu agya de ho obi nim se sika da baby to frɛ na kwa Elisha adepa biara na nke wo se abusua mu nipa bi kyerɛ na kyira kwan na wan kyerɛ odi wu ye no wo frɛ Elisha na kwa hwehwɛ kyerɛ di ama wo nipa bi so na ewu onti owu na se wo pese owu na se a na wa hwehwɛ kyerɛ di ama wo yes ye ba kyerɛ obi a na nya de wawuo ɔte ase ne kyerɛ no onya wudi a wawu yes yes yɛnyɛ kyerɛ sunsum ho ɔden sene honam yɛnyɛ kyerɛ sunsum obi ka kyerɛ wo sɛ yɛkyekyere obi saman a ɔboa yɛnyɛ kyerɛ saman sunsum ho ɔden sene honam yes nti nyɛ saa dɛteɛ na sɛ sunsum no koraa no ɛwɔ ade a yɛ papa wɔ sunsum kyɛn honam ani yes yɛnyɛ kyerɛ sunsum obiara ntimi nkyerɛ sunsum sunsum wɔ mu ɔwɔ hɔ daa kɔpem wiase awie yɛ nti obi ka sɛ wakyekyere saman a ɔboa yɛnyɛ kyerɛ saman but onipa ne te aseɛ na wobɛtumi asama ne kra ɛyɛ kyerɛ ne kra but onipa ne kra ne afiri ate asefoɔ mu deɛ a ɛno ano no yes yɛtene daa nkɔfoɔ ka o ana sei ibi aso na akɔ akɔyɛ ɔhaw ne adwendwen yes na yɛdwene ho bɔbɛ asɔfoɔ no bi wɔ hɔ no a ɔhu obi ho asɛm mu a so ɔbɛka kyerɛ no kwan a ɔbɛfa so ɔbɛka kyerɛ no yes ɛtumi kura kum sunsun ɛnora ne firi dɛn ɛte saa because sɛbe mɛgya se wafrɛ bebree na so kakra bi na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyi wɔm ɛgye obiara na ɔfrɛ no ho sɛ sɔfo a na wofa wo fon ana wo frɛ no before a wobɛfrɛ obi sɛ wo ne ne kasa no hunu nipa ne sunsum ɛwɔ ne mu hunu ne nkasayɛ hunu sɛ deɛ nyame fa ne so ɛkasa before ansa na wafrɛ no because so kɔfrɛ obi na wakɔtu aduro kɔfrɛ obi na ɔde tumi bi na ɛyɛ nyankopɔn tumi di ampɔ n'adwuma a ɔhaw a saa nipa no ɛkɔfaayɛ no ebedi wo so meti ha yi mɛgya ma ne mpare me sɛ matu aduro a wofrɛ me aduro na matu no saa tumi no bɛdi w'akyi because aduro ne mmoa na wohia nye nyame mmoa nti before a wobɛfrɛ obi sɛ wafrɛ sɔfo obi no you need to be very careful so bɛ mu ani ayɛ de ada hɔ nye obiara na wɔsɛ wofrɛ no yes Baba, you know, for social media. Okay. So now we're going to the idea. Yes. I think of the grass man or papa. Yes. Is that how to get to the chance? Yes. Baba, when you have a friend, Jamaican, when I do something. Many pa, you know the Okumazia. Many pa. Okay. Now, was it some penny OWUSU BEMPAH? Yes. They know me or do me MVP and said, about my lab to not feel yes. MVP, and you have 40% crowd as a one. But that is how many the question. Yes. That was ya because a popular video. Come over to people. OWUSU BEMPAH. Uti, okay, Kana, me Bashante Regina Yayo, I dare you. I dare now say MPPIO there. Pharisees. And I'm daring you. I know, Uti, Unya Bemo, OWUSU BEMPAH, and to us and Comitino, and to Henry. Oh, boy, my chum. Oh, come send my chum. My chum. To me, my chum. Now I was so case will be. Try me. I curse you. OWUSU BEMPAH, I curse you. Wanuna de can send no me. Oh, yes, oh, yeah, in your Madania Bauso. Madania Bauso. I was a said, well, former president, John Dramani, first Ghana, so free now. Now, we also walk by a mama. So, very OWUSU said, and now, former president, John Dramani Mahama, now, come power waiting, 2024, very elections. Now, OWUSU BEMPAH, I say, and now, my power waiting. MVP as a team at Temua, or power the home. MVP have 40% cover about 2024. Now, that's not getting out of the man that you have to see. And now, some of you say, okay, I don't know MVP. Or no, when I go to Sapucha Mautu, or Damien no media,
Yeah, so many OWUSU BEMPAH. I'm going to now go to the other casino. Says that's more pain now. Every year, I get back to the center. If I'm Nokwafo. Say every year, and I said every year, Papa. Kadaji. Examine already, you know. Oh my Sebrejo. Edian Apostle. Papa, but you said yes. Yes. Next time I say, that's some man who should be a person penny. I can also done in no media money. Yes. Papa, I beg you, man. I will so pennies. Bible and Nokwafo. Asamoah Wontumi Edna no kan ye radio station. Papa, pay the money. Asamoah Wontumi Edna no kan ye radio station sir. OWUSU BEMPAH nsem odna no akan ye mususem odane mano. Se ensanko no aso yi ebetimi di susanso obi abre OWUSU BEMPAH tware come nsam nkum so ebetimi di manuensi kadaje amenka so wi answer ye ka se bibi ye untumi a what does it mean no ye ka se bibi ye untumi a na what does it mean that's how adekon ending you untumi stop what dey mean adekon enti that man na nga say your friend untumi no bibi di nachi Papa le papa mo Bible and Nokwafo me person who say penny na friend untumi say wo your man penny wo ma ga na mu ha tware come nsa difa so o your man penny wo ma yi mu a onyo man penny na o ye minister e wo ma yi mu a tware come nsa bonkum so difa so tentem o ye minister so when you minister na o ye assembly man e wo kumase ma mu a tware come nsa difa so o ye assembly man a onya assembly man na o ye Asante regional chairman ema MPP a tware come nsa difa so o ye oya dey oya Asante regional chairman manuensi kadaji masam ka to so mi ensani o Bible ye Nokwafo me pese me hunu se de rebusa ye na abiem asamu a untumi e kan ye e fa OWUSU BEMPAH ho se nsemboni e OWUSU BEMPAH na no aka nyina odane ko no ane so yi ebetimi de ohaw bi abre OWUSU BEMPAH tware come nsani fa so ebetimi de ohaw bi papa pese mu se untumi bibi di neti Makawie Bible Nokwafo ni wa wo hwe na kwa Elisha ohaw biara wonammuo na wonte ase ye frɛ na kwa Elisha ade de ye abusa ehunu ade bi emu nokore sɛ obi bi na ayera wopɛ sɛ ohu di ofaye obi di asɛm ato obi so wopɛ sɛ ohu asɛm ni mu nokore ɔba bi di nyinsan abɛhyew wopɛ sɛ ohu sɛ nyinsan ne ye wo dia wo ye nkrata ma obi wopɛ sɛ ohu sɛ nkrata na wo ye no ebeye yie ana enye yie wo gi ade afiri obi ho wopɛ sɛ ohu sɛ wo nsa bɛka ana wo nsa nka obi de asem atohu nipa bi so wonya court issue wonya abayama ne ye ohaw biara wonamu na wopese wo mu nokore frɛ na kwa Elisha ohu oba bi a wopese wo kware no mpanifo so wo kwa awale abusa frɛ me ayem provu nyankopɔ twe di ampo twempo yale bi ne da wo soso a ene Elisha nkasa and I don't want to before Thomas we didn't want to yes o ya se and di jare basa so how be amale bi da so a the great and perfect answer. Or what's your problem? Yes, you have a said to so you know, from my friend. And my other friend. The number is not just I say, I did hear how I did want to say, oh, to do. Oh, Kumipa. Yeah, how our Kuni. I can say, I book. I will say, you know, friend. Best I know, and the great adder, Susan Hedgena. And the job for us to be Hedgena. It's from an officer who's your dear Jenna. I tell you, a proper now. I am going to see and query you. I am this person so. Let's give back the normal state. Now, so in our family, the fear that's so, and we're trying to get free. We tell them, and I have some school. I have a quality, social life, continuation. The person, you will be a better than you. Poku One TV.